Abusua sese sa wo hwe sa santene we a eno so ato a ebe ya na chese eye santehima nana ama konadu yadom a wotoso miensa nana ama konadu yadom a wotoso miensa wono so ena wo mato santene de ne beyi ye hu bibi wa ha na wedi ahwefo ne atifo mo de beche yen ebile semu ye besua wo ade ne de no so abremo santehima eba ehu se emma bese ba nan wonu kurukura ade bia ayese pia na se ejan ena duku bi ena wonu de asisi so na sa wohwe duku na sa ejan sisi so na ebia na husuo ye di kan wa haye se de wo hwe a wonsa ebonkum so eba no eya ye se sika kokko sa ena de na ayese ejan anasa pia no esi so de toso mienu no so eye fufuo ena ye hu se esi so hwe ye hu se konfo ohima bi anase konfo baby edi mutintiman a wono nso edi santehima animu a wo ba wo ye nyankomade a enya sempetra so wohwe konfo bayi a ye nyane din de nenso wohwe na wotum se odi mutintiman pa wa sante amamere ne abakwase mu titru abra santehima eba eno so ye besua wo ade na dabi no ye de abremutimu de beche ye ne pa awie mekan me kire mo se santehima atena sekum na santehene atena pakan mu ampa sunsuya mede maamo no se mahwa sekono na eba no sekono ya akoye se dade ponko se de mekan na ohwa ya ye ne se akonya bi saa ena ebi bia mu wosoro ene de ba konso ato animu saa ena de bia mu no eda soro na eno na obo se memma kantra wam benu edi animu a wono abokashiri a eso wo mo kashire no kura no broni be kasa nye ordinary kashire enye kashire ya ye nyina ye nimu ekwa afumu ya ye boyibi saa ne abon pepepe nenso ade a ye de abo kashire no nyansa potwe ye be no a na husuo ne ye sonko ye hu se bia entomago bi ene ye de abo ene ye hu na husuo ne ye pa santehima no sekono ene watim no sa wo hwe akire no nso a saa ne no nso akwakoye dua bi sa akire saa ene no nso mrante baanu bibibia mu a wono nso eso na woba santehima baba bedu a afei ena amamre ne amane akwamu no wono nso ba na sebe ne ba amamre ne amane akwamu de ne ba ne santehene otumfo se tutu na emommu no se ekọ ba ade ncheche mu sane enhyehyɛ sitie de ne nua nkasa ene otumfo ose tutu a wono ya panyini na otumfo se tutu wona odi hɔ no emaremfi nana afia kobi sewa ampem otoso mienu a okọ akura no wono ne ma ene nana ama konadu ya motoso miensan yi ne baba enno ena ne baba ene otumfo se tutu otoso mienu konfo koba konfo no ne hu se wakoto a woyi nyankomade na we de enka bibia enkyere se ode prapra kwam na wasre se santehima ba bedu enu nti wo ba mo abema ne ba amamre ne amane kwam no abema na de toche na afei ya to aso so hwe santehina animu a nanim no ayeserie pa sanse ne maame aba bedu otesekom santehima ho ofeyie a chese enya asem petro so hwe ne santehima so afade na wofra kente na se watu aguso ena wo wa bomu anase de odi afrase no a kente no te aguso no eye fita a chese enya asem petro ewe wono ena ye hu sem mrante kentra nwam wono maso no mo de ne bayi de odi akata na no nose mask ye no gold kokopa ena woko mu ade egumu odu ni beni we ya mamre na bia na omuyi obebe be say me kan sansa na ohini be bo pem so ni ma be che yesi bibi na de na santehima ba de ya nsi bibi we e ma me nkyerɛw se ono wo ba ne ba ena so wo nhia enkyeremu bia bim nhia enkyeremu bia bi wansa na ba na ne ba na so abɛkyea no waduru hɔ
die say you say asa yet am now say asa na no mu die na say nana ama Kuradu Yadom dada no kakra wawie ne won ne ba komo omo ni bebi ye no ni den wada na ho a wo kwa enye asem da bia me ka kire mo ayemfo no fa won mo sa ya me na fom Santin ma nana ama Kuradu Yadom enna waba wabetena se